ye ba behwe akanfo awaregie Amammere ene Amammere said ye na connected no wogi aware ema won baba aware papa Amammere kwanso aware eno na ne David adoboate me no eba be pense mu efi se titi bremu no na akanfo nko aware keke titi bremu no na wo hunu se aware so mbo efi so onyankopon na hya ase de aware tintim ho efiri abode efiti ase ase enti he na nanu so mu ye wo kuro mu de Amammere papa bata ho enti ansa na won baba be ko aware no wo ye hwehwe mu ye e wo berema na chi e ko hwese berema na busua mu wo hawo bi ani ho amane bi ani ho yare boni ani ho empo abusua ni kitazuba papa na wo ye sa hwehwe mu ni nyina ansa na wo ja won baba akwa se won ko aware sara nso na wo berema na busua nso hwehwe wo ba na busua mu hu se abusua na pakwa se mu yare boni bi ni ho wo hawo boni bi ni ho musuo bi ni ho empo no oba na busuafo no obekita suma papa ene obrapa ansa na waja won babari ma kwan se won ko aware enti ye hwa ye na nanom na odi aware ni na aware eso won buye enu nti ni ohuru ni se ansa na obekwa aware no esese wo ya brante ababawa wo ye abusua bi a mo boaboa mo ho yie mo siesie mo ho yie awa Amammere kwa so na ene entisa ene yehu obi wo baabi biara ye fa ne se ye yere prekope empo ni yetumi ni nipa bi waresie ansa na busuafo ahu ansa na ya Amammere yetumi hye wo bi da korope ene ni ko hye mu wo anam ansa na warempo atoa so e ba ne sa ni yetoto ya Amammere ase na me fa sa akonya we so e de akire akanfo tete atempon a wonya aware pama won kra wonya aware pama won baba wonya aware pa ene akanfo ni bi tetefo ni bi ebi da so te aware ase besi dedan obi di aware mu 80 years obi di aware mu 50 years obi wode ne kru ne yire nete 70 years if we say Bible say ye kai tete atempon no do kwa pa ne da ne nya ho mepa e de ama ye kra nti ye ba behwe akanfo aware die ankasa se ne be ya ye mrante ya yesusu e babu na asiso ma abusua bi so obekọ aware ana obeji aware ma won baba wa fasa tete Amammere kwa no so na boa wo e wo matu bi si gira ye papa e wo won ba ana so won ba dachi